Please subscribe, like, and share. Within the Reverend P.K. Ejari, Rara District EP Church Pastor. No question, Yedanyamiasi say hospital no edu pempensua ayeden edu ene. Every say Emra yeti hospital no said Nana se kan wo nensemu. Yes. Bremen, yemfa say Ura Nico enam papa Theodore ne omo di kan ebaye e de hospital no ebaye no. Omo atutu money samre no na omo pe mo sorry abetimi ayeden ekra hospital omo de shey EP church nsa na EP church ampoponity EP church as a Bremen family no eso asori no EP church emma hospital no doctors mo biara a omo hia say hospital no betimi akonkan EP church na from there efa ejumayefo say yerhwe omo so na spiritual aspect so omo so ekura mu ebua hospital yi mane enyini ebebedu pempeso ayeden edri yakuma nto yem ha efese yegidi se bebi yekura hospital na bebedu ne mu asoro no aboa hospital no nanka ye susu se bayanka government any church no enka ehum ammom nanka yem find entity hospital na say Emma hospital because besi nne no emo bebre wo ho a asoro no betimi ayeden ama hospital no enti say eyim panifo guso mo di hu adwuma enti say enyame ncha de na say akwanya ba na say mo gituma ye be pese edin no de ma ne papa efese wawo ba na watete na adu pempenso bi na ye gi na fru wunsam praku pesa no de ya nanso no ye hwe nyankopɔ anim sɛ entiase be den be ye adwuma nanka EP church na oman rawra yate ho ase yen sɛ yenso yesan wo bibiye yesan wo mo bi ebo hospital no na hospital no etme sɛ aban de moaba na asɔre nso no de moaba ne nyina yɛ mpuntu ana yɛde bua rawraman na sɛ de sinim penifo sɛ enam dodo wi ensen kwan enti sɛ aban som dwumadi esi aban nan so no edoso aban ko entimi enye den enye enti na aban prepi no so no opɛ emmoa ayeden efri ankrankran chese ommoa enti asɔre de ye hwenim sɛ akwanya beba na afi yasama beto yin dwuma pa a na yedi hospital no ebesi ene eso ya freminance sesuba program yi de mi hunu sɛ na special yes ya na enwo me sesi the first no na enti sei but say mpunto abamu tetefo no nga ya omo de ekɔ enti say na nanom so won aba no omo so ayese improvement biara was eba rara hospital no omo de beba ebi na nana owusu afari eye enti saa so ne yesrese empanifo mo rara no a wo akwantuom nyina mo modern se bibi biara behia hospital no a ye rara fo na yete ha na ye kɔ no ne ye behu a ye beka ache wo mo modern se mbeboa wo ho na wo mo atimi de nnuema no bi aba beka so na ahadana ye regional capital hospital no ye hia mpuntuo kase se na ho aye no ye pese ani ho fo no compete enti wo meboa na bibi biara behia ma hospital no won aye ma ya nsantumi mfaka enko ho ana hohoi ne ye behia bia no wonye maye ewo hospital na ye so ye ni age ewo kuro no efrem ya abra krama Rose ahenkra yesi ye ne ngo me so me ba beto ye aboa ye pa ye ntukwa nko ba bi nko hospital
rawra ha yia ya kɔ hospital saa ko sa yeso ya bɛ wo ye mma ama ye mma no so ye di wo ba ayaresabea ho aha no mo nti buku ya abai eye rawra bakɔsɛm obi ama mo de so betobi na dachi aboa na ye nchiri ma ye nana no mo eba no aboa wo mo pa o ma be kai na aboa wo mo ma hu rawra bakɔsɛm. Thanks for watching.